on social media. Memo akwaaba ɛba Zoom and Focus News so on social media. Mesrɛ wo, hyɛ video no ma afoforɔ so ntumi nyɛ bi na ɔmo nhwɛ. Mesrɛ wo a, ɛnnim aborɔ. Wodi mu aborɔ pɛ, adwuma no a yɛyɛ no ntumi nkɔ so. Na ɛndɛ Zoom and Focus News so no, nsɛm dedeɛ bebree. Eti no, bɔ mmɔden na yi w'asom yie na tie ɛyɛ Zoom and Focus News on social media. Jabless TV GH ne Jabless Multimedia nso nie. Wɔbɔde ahyɛ video no na ma afoforɔ so ntumi anya bi. Ɛnɛ yɛbɔ anan akɔ ɛyɛ KNUST. Awurade Yesu, KNUST ɛnura nsɛm a yɛte de kɔ hɔ sɛ ɛnɛ student na ɔmo wɔ no, ɔmo amba sɛ ɔmo bɛsua adeɛ o, ɔmo bɛyɛ Uber, ɔmo bɛyɛ My Bet, ɔmo bɛto pastries, ɔmo bɛtɔ hands free, ɔmo bɛyɛ catering, ɔmo bɛyɛ Indomie, ɔmo ambɛsua hwee. Ɛnura nti yɛ yɛnyɛ ɛyɛ ɛwɔ KNUST ni sɛ ɛyɛ student na ɔmo aba for this year no, ɛhɛn, ɔmo nsɛm a ɔmo ka nyinaa ne sɛ ɛm sɛ ɔmo tena efe kyɛɛ no ama awofoɔ mu sikasɛm ne nneɛma bi ayɛ basaa, ɛna ɔmo ba efie no nso, ɔmo ba school no nso no, ɛm sɛ ɛɛ ɛɛ school ne aban nya ntawantawa bi, eti ɔmo san kɔtena efi kakraa. Eti school fees na yɛde bi ma ɔmo ne sika yɛde ma ɔmo sɛ ɔmo fɛ tuatua ɔmo ɔho aka na ade no aa, ɔmo asokɔtɛ sika no, ɔmo asokɔtɛ sika. Eti ɔmo kɔtɛ, ɔmo sokɔtɛ sika na ɔmo kɔ fie na ɔmo baeɛ no na obi adi ne sika. Ebinom nso deɛ, ɔmo de akɔtɔ kaa because ɔmo kɔ strike a, strike no na ɔmo nim da a ɔmo bɛsan bɛba. Eti student nyinaa kɔ fie, obi anim sɛ yɛ ɛkyɛ na ɛbɛbɔ o, sɛ yɛ aware na ɛbɛbɔ o, sɛ okura na ɛbɛbɔ o, obi anim hwee. Eti obi akɔtena fie a yɛretwɛn, ɛna emu nka bi hyɛm no yɛ sɛ mo nsan mmra, mo nsan mmra no so mɛ edi mi school fees. Obi de ne deɛ akɔtɔ Uber, obi de ne deɛ pastries, obi nso ne dan na ɔte mu no ɔde ɛyɛ ɛyi sɛbi ɔ guest house, amanfoɔ bɛdeda hɔ saa. Na ɛno na mpanimfoɔ no tena ase dii, ɔmo so no sukuufoɔ no sika a ɛsɛ ka ɔmo tua every semester bi anasɛ ɛyie bi a, sika a nkɔfoɔ ɛsɛ ɔmo tua no, yɛkyɛke yɛ a, out of 100% no, nipa 95% ɔmo ntua yɛ, nti 5% ɛna etua ɔmo sika nyinaa. Ɛy, KNUST nti ɔmo nam wɔn no, students wɔn nam wɔn a ɔmo kɔ ɔmo bɛrɛ nyinaa, ɔmo de ka o, ɔmo de ka. Bɛsirɛ ɛɛ ɔwɔ a wodi ka bi yɛ koko tua. Awofo, mɛka kyerɛ mo, ɔmo na ɔmo ma ɔmo sika na ɔmo kɔ di. Na mpanyinfoɔ na ebubo bi sɛ asɛm o, si yɛdi ho adanseɛ a yɛtwa ho na yɛde ayɛ adanseɛ. Eti no yɛsi ɔto na ne danse ni wɔ aburokyire. Yɛne ɔmo PRO a ɔkasa ma KNUST nyinaa, ɛna ɔno no kyerɛ a papa asan ɔmo ka no deɛ, ɔmo ntwa ntorɔ, ɛyɛ de kura turo do. Na mmom nkwadaa no ɔmo de afa wotum sɛ Uber si na ne nam hɔ no sɛ ɔyɛ student, nti ɔpon lectures a na wasan so de Uber ɛna emu. Ɔyɛ student, ɔpon lectures a ɔkɔ catering school, nti ɔyɛ pastries na ɔde bi na ɔnam campus to campus, ɛyɛ hostel to hostel, ɔne na nam ɔno ɔ distribute ma nkɔfoɔ. Ebinom nso ato moto, ɔno nso ɔmo de yɛ delivery. Ɛyi, Awurade Yesu! Nti wobɛ school anaasɛ wobɛyɛ Indomie adwuma anaasɛ wobɛyɛ Uber adwuma? Nsɛm wei ɛnam social media ɛtrɛ ne ɛwɔ social media. Na cars a ɛyɛ student foɔ no bi ɛyi so no bi nie. Hɛɛ, ɔmo kɔtɔ wei ni deɛ a wei mu bi na ɔmo de yɛ ɔmo Uber, ɛna ebinom nso ayɛ busy, ɔmo kyerɛ mu wɔ ɛyɛ My Bet guest. Eti wotumi sɛ student nyinaa yɛ one because sika no wadi sɔdɔ sɛ sika no wadi, nti no ɔpɛ deɛ ɔbɛtumi anya ɛde aka ho na wɔtumi atua ne school fees no. Eti na ama My Bet no ɛdi nkɔfo no ɔde wuram so a 95% sika no na ahye ɛhɛn. Eti wei ɛyɛ nsɛm a ɛnenam social media na ɛnyɛ nwanwa, ɛnyɛ nwanwa, ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛ ɛ ɔmo adesua no ɛyɛ basaa, ɛna ɔmo nso nim sɛ da wei ɛna ɛbɛba anaasɛ da wei ɛna ɛbɛba, ɛna ɛkɔfa saa nsɛnsɛm nyinaa ɛde baeɛ. Na yɛn nkonko tie ɔmo PRO a ɔkasa ma ɛyɛ Kwame Nkrumah Suapɔn, ɛyɛ KNUST, madamfo bi na ɛka na sɛ KNUST, nti ɔno ɛna ɔkasa ɛde maa sɛ deɛ mo ka nyinaa no korɛ. Na yɛn nkonko tie n'asɛm no, yɛba a na afei de yɛasan atoa so bio. Ato dwa sɛ ɛnyɛ yɛn na yɛtwi wɔn san. Yɛwɔ system, automated system a ɛ capture student records, nti yɛn policy yɛfrɛ no course registration and fee policy no, ɛkyerɛ sɛ Woyɛ sukuuni a, at the beginning of every year no, ɛwɔ sɛ wo register wo courses na yɛama wo mmerɛ kakra na wode atua a percentage. Woyɛ postgraduate student a, ɛwɔ sɛ wotua 60%. Woyɛ undergraduate student a, wotua 70%. Na this year yɛhyɛɛ school ase from February, yɛne wɔn adi nkɔmmɔ saa na yɛ send message, flyers da biara, almost every week yɛ send wɔn reminders, na on the 11th of April ɛna time a yɛhyɛɛ no twaa mu. Nti no system nankasa ade fair wɔn a wɔn ahyɛ da sɛ wɔn ntua part of the fees no. Na at the end of the period so no, yɛhu sɛ about 92% of the students atua saa fees no, ayɛ registration. Wɔn a asese wɔn ho aka no yɛ bɛyɛ sɛ 6,000, just about 7% out of the total number of students. Na yɛn hwehwɛ mu ɛda adi sɛ asukuufoɔ bebree agye sika no fɔm efi wɔn awofoɔ hɔ, nso wɔn mfa sika no wɔn nkotua. Wɔn nipa bɛyɛ sɛ nnan na wɔn aka wɔn fees no abom na wɔn de akɔtɔ Uber sɛ ebi a wɔn de yɛ adwuma na wɔn de tua, na wɔn tua no kakra nkakra. Ebinom nso koraa asɛte a bakery, wɔn to paano. Wokɔ Ayeduase gate a wofa ase a, wobɛhu sukuufoɔ bebree wɔn wɔ bakeries. Ɛno deɛ, obi anka sɛ nyɛ, nanso university no yɛtua electricity bill every year. KNUST nko ara yɛtua light bill over 22 million Ghana cedis. Water bill mbaeɛ, WiFi connection a yɛde ma nkɔla no mbaeɛ, other expenditure so koraa mpo yɛn bɔɔ so. Yɛ last week mete sɛ University of Ghana wɔn kotwa wɔn light mu. Nti sɛ yɛde school fees ma wo na sɛ wode hyɛ wo ho na wode yɛ wo business anaa wodi a, na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ woha university no. Nti baabi a yɛgyina no, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ awofoɔ ne sɛ ɛyɛ a ɔmo ndi nkɔla n'akyi na ɔmo kɔhwɛ deɛ ɔmo yɛ wɔ school at least one. Hello, oyiwa, oyiwa o, wa wati bi. Ɛyɛ ɔmo PRO ɛna asɛm ɛna ɛda hɔ no. Ɔse o de ewuro wɔ KNUST hɔ paano ɛyɛ de ne nyinaa ɛyɛ student fo na because ɔmo no ankasa ɔmo kɔ vocational school, ebinom nso kɔ training college, nti ebinom nso yɛ carpentry work ɛwɔ hɔ, ebinom yɛ stuffing chairs, ebinom nso yɛ hyetɔ ɛde kɔ hostel. Ɛnyɛ bɔne, na mmom sika no a mo di no ɛna ɛnyɛ. Mihu de wei ade wei esi baayɛ a this time around nankasa no, student fo no ɛde wɔn life kɔ sa. Mesrɛfoɔ, comment bra. Afei sɛ ɔbɛka yɛn ho a, bɔ mmɔden afa comment bra na etumi mmoa yɛn. Nti wei ɛyɛ nsɛm a ɛnenam ɛyɛ KNUST ɛyɛ campus hɔ a ɛkyerɛ sɛ student foɔ no deɛ, yɛde sika no ma wɔn a, squatter, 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 squatter. Confidence ne ɛyɛ ɔfɛn sɛ student foɔ a mi ni wɔn nyinaa mpakyɛw, mo sika no mo nya a, mo nkotua na KNUST so etumi nkɔ so. Ɛnna ade baako no sɛ ɛnyɛ ɔmoa because ɔmo bie school no bebree kɔtuatua hostel fee no ne wei na de awofo no ma ɔmo sika o. Ɔmo kɔtuatua hostel fee na de nyinaa, ɔmo kɔ within one month a na ɔmo te fie saa. Yɛsi yɛ until further notice, obi nkɔ ne fie. Ɔmo a ɔmo kɔ fie kɔ, ɔmo a ɔmo ntumi nsa nkɔ fie no, ɔno ɔmo de ɔmo sika akɔtɔ kaa. Ɔmo a ɔmo ntumi nkɔ fie no, ɔmo de ɔmo sika akɔtɔ oven a ɔmo kɔ yɛ bread. Ɔmo a ɔmo ntumi nkɔ fie no, ɔmo nso de ɔmo sika akɔyɛ my bet ɛsɛ to increase. Obi a ɔmo ntumi nkɔ fie no, nti ɛnyɛ ɔmo fault a ɔmo akɔfa saa asɛm yɛ dɛ ɛde aba no because of sɛ even kura no, student fo no ɔmo yɛ a nka yɛate ne daadaa, but mimi nim how a nsɛm wei etumi kɔ baeɛ. Nti mimi adwene mu no sɛ deɛ ɛkɔ baeɛ no ɛna akɔfa saa asɛm. Nti mesrɛ wo a wode ka bi atua na school na nkɔ so a, anaasɛ security ne wɔn a wɔn yɛ yɛn ntua mu nyinaa ka wotumi enye bi ɛnyɛ. Eti wei ɛyɛ Zoom and Focus News on social media. Wei ɛyɛ nsɛm a yɛboaboa ano na yɛde brɛ mu. Ɛhɛn, hwɛ, wahwɛ wakasɛ, hwɛ, hwɛ, hwɛ picture bi wɔ ha, hwɛ picture bi wɔ ha, the way a student no edi serious, wɔn gyinagyina my bet. Mitumi sɛ my bet ni di wɔn wayɛ ware bi nso bu block. Ɛhɛn, eti ɛnyɛ wɔn fault. Eti ha ɛna yɛde mu bɛsi ɛwɔ Zoom and Focus News so on social media. Si na sms akora wo ba ɛbɛhwɛ baabi wobɛbɛgye sɛ wobɛhyɛ video no a wo ba te a, deɛ ɔyɛ na adesua mu te sɛn, ɛboa. Yɛda mo ase. Yɛde mu bɛsi wɔ ha. Yɛakra mo, bye bye. Hyɛ video no ma afoforɔ. Mesi Zoom and Focus News ɛnɛ, bɔ mmɔden asa hwɛ anim news a yɛde bɛbrɛ mu, nsɛm a yɛde bɛbrɛ mu no ɛyɛ bɛdɛ. Bɔ mmɔden ahyɛ na ma afoforɔ so ntumi anya bi na ma video no nkɔ n'anim. Yɛda mo ase. Yɛde mo bɛsi wɔ ha. Yakra mo. Bye bye. Nto dwa sɛ ɛnyɛ yɛn.